ne manyina yɛhyia wo baabi a yɛtie ya na yɛato aso yɛse wakyekula no dumienu ne fa na wo ha sɛ bɛyɛ a obi bɛdum yɛ betumi ameyɛ musuo na yɛada nase sanse aseda ho ehia yɛda mu nyina mo ase nyame onhyira mo oso yɛda ase sɛ wada yɛ ase abusua de osom na ba wieyɛ ne yɛyɛ kan sɛ onyame yɛadom akina yɛbɛyɛ na ase asɔre ɛwɔ the Apostolic Church Ghana ne yɛwɔ kwan ne ho no bato no nkono ne yɛse osom na se afei sɔre gyina wana mo nso papa bompa yɛ man bato yɛ bompa yɛ ora yesu yɛdo ase wɔn pɛmpɛn so de aba betoi Kristo one yɛde ɔhyɛ wo said ye wie ebra ye kwensu de anim ne fe ye kofe ebra sontwie mu ewo yesu de mu amen bato gye awurade nsɛm nhyira ne a wɔn kwan no ma nkwan na nkwan ye ne nsɛm ma no ɔsoso nyankopɔn a wiase nyinaa ye ne de no ɔnhwɛ mo kra no mo nipadua so a ho ma asɛm bi ɔnye mo frɛ mo so ne asane nyinaa mo ntutu mo na mo ngense ne ye awurade nhwɛ mo so ma ensi mo kra ye wo yesu de mu amen bato say amio yawie akasima dunti mpacho madaroma emse asafo panifo no pese o mo pagya ana we ma no maku asore manyina so mo nhyere nso say yakwa musi ba obia para me house obia asore manyina mo mara mission house yada masi papa thank you yana kwaisu yawi kosulu yana kwaisu yawi kosulu okwaino nasuye bedua yana kwaisu ye kosulu yana kwaisu ye kosulu so asuru I know why I see a bedroom.